Any abosom fie no dan we yankasa de wo sima no bosom enya hemfie eye bosom fie dia net ya ni se mfie num bia na ye amanya mfie num bia okomo owu aduane di akun nema nra ye di kokun nema nti ana ruwa ana tuntuma I'm more about the Kingdom of Asante official TV so. Ene Asante chinche de bia de bebe somo no. Ene ya ba be piem e kuma BODWEASE. De die ntini ya ba be piem wa ha. Ye wa abakosema e fa kuro bia we ho. Ene shrine bi ene ahemfie bi ho abakosema Asante mamu ha ebi ensi da enuti ene ya ba abepiem wa ha. Ye ba ne abetwetwe nkomo afasa ahemfie ene shrine ho empo no konfo no ho abakosem ekwan ye fa so a eba ebepie wa ha sei BODWEASE ya ohwe a kane tete no Asante nkura akase bebre a akonfo titi akukudam ne atitire ewom nanso eye BODWEASE yi ena saa tano konfo ebe hye ya wakyekire saa kuro wiei na wode saa ahemfie ene shrine we akabo ma eya nwasem a Asante mamu a eno timi du bewuram na yakwa akohwe niema ewo saa ahemfie ene shrine mu bidin ede abrewana na otiana nkanto mame nka wo say all the social media handles no the Kingdom of Asante ba mi Facebook YouTube no the Kingdom of Asante official TV subscribe na boso se de be ya di dwumade bia to ho a owure emfiri ana wonsa ebeka entidimachi na yenwuram ne yenkohwe ne ewo ho enipa ye say kaku agene kwaku anum wani semu so a yeninya entidimachi na yenkohwe de ewu na dia ba ko amepese ye hye nso no se bosom tumi enko se wo obi so no wu a enkire se ko ape ba bi agina nti bre se mu no eyi ne ho adi se enya akomfo ekura no etimi di adaye so ba etimi di yi kire ba edabi wo ho me begu nsan na bosom no ne makasa a kire me se me ba me mfre wo nana ntiri ba ko ne no nkasa na me ngun sama no asam no ya me nwanwa me gun sano me koduru fie na obi fira ko kiraba wa beye maye ayeye na oye me ne modu me kura ya me nwanwa nipa no menim die nti a obeye maye nti me gidie hu hye ene ntiri ba ko a me gun san fra ni sunsum no e na aye me mu adwuma nti abosom no de ene nyina aye adwuma se o kaseti abosom na obenya nsunsun BODWEASE abakosem sei na abakosem efa kuro gwen ho etie BODWEASE abakosem eye Asante mamu abakosem kese adamu sonko na eye dua na konya na omo free nsutata so na nsutata so na ofiri betwa ne sawa ha na ohina obetwa ne sa no ye frɛ no komfo ko kofi wo na obetwa asa no oye komfo na osa di hene nti osi na hemfie nyina wieye no na ohu hye esese na bosom dan no so osi nti osi abosom dan no na sa abosom dan no na amanfo nyina apu behwe ekwan ye ofa so osi no osi ba bia ya adwomtofo wo ba bia akyeremadefo kire wo mo ka twene ba bia ye no aduane ni nyina wosi esi abosom no so ankasa dan poti
na nam sɛ wɔyɛ ɔhene na ɔsa yɛ kɔmfo no nti na